besre mama ya to ewura senia wasi achechire na santeman se bikasa ku bia ewo Ghana mem ha ya ebi wo santeman ha de amakwan amoma yi nipa de da wo mano ansei bese fie be numa na ase yini dabon bi siye mem ha enyina enim ni awoyeye enne dabon ya hene enne dabon bafo a ewo asanteman ha bese fie mienu ni ena de na woda wo mano Abubakar Banvom okọ ne kreachi musuani nyina tenase ahwehwem enya baako a obeda wo nyina no na sebi ohia da gomafo wo asantemamu a abone so inia na donte hene na ka so di onimu no adaroma obesre se bibi de na kopie nkran ti oni an ma donte fo enfa da gomafo mra ebaya na Alhaji Fuseni Abubakar da gomafo wo asantemamu nyina eyi no so wo hene no beda wo ma no na eba besre na yede no aba bekire bechi otumfo ne nkudei o ma ba bedi nkudei enu achi asam no ni denti adaroma dabo ne hene yere ya na osi se ni nana no yi eba edom ho abekire otumfo a ontenna ti watu abofo efiri ho ama oma ba ya wo ha na wadaro mabreso na ni bisema odema omo ebesre na omo di atu anim obey Chief Abubakar obey dagomafo ahemfo wa santima ma besa duasa ene ka ne ho ene wo nyina pi ha se wo nyina besom ene okudei daroma omo baaya ewe yana ose abuakase ofamra na efamra yura feuna na ya dagomafo ayino se wo mo hene obeda o ma no asanteman ho on so se wontumi fana no ne na ni keke mfa mechia on so se odwampa otu adua afei bayire tuba baako eduoso yi odaroma agoma fon tumi ma ebra bese enka ho ya bese eka ho enu achi otumfo obu amu ade tumfo achi ame obu amu ade odaroma tumfo henkwa bu amu ade ini achi no omuso omu hwenne otumfo waye wo Ghana memu ya santememu na titiriw da bonsam ho anamo utuye omakruchi nsam kakra egu epono so agro mesi citation by deba no so yedi abeyi na ye ebaya na yamane ye no wadaroma answer Bologu pana larbana pana wadaroma ebesre ma yobisi ya na on kasa inyiwia na ye citation number ni yella dagbala ko ya pam kana chema okay antos na jowa ne to pam ne tankana chon na ya se ya na se wadin ciya kesiye en kabia edema yana na otumfu de non sotel so ngo dapsel ngo nya sotel
wɔsɛ nnɛdɛn ɛyɛ no ahohoaho a n'ani agye nnɛdɛn yanti ka tempo pam o mabinye otumfo o sem lahabala ya wɔsɛ yɛanaasɛ sɛ yɛba a yɛmfa aseda kɛseɛ ma ɔtomfo wɔ nnua no na wɔsa yɛ no dɔfo okay ne debe nan lahshibu na tankana kinwo nun won shi yan won dan yana ne rafu ka pa sa otumfo o minun shi shemma otumfo num so ko to shi ma won ci ko shi ma no ba ya Allahu akbar wɔsɛ nyɛwa sɛ nea bɛwu na ɛnnɛ ɔno yɛana biribi a yɛnya akɔtena no ɛma ne wura ɔtumfo adaworoma nti na nnɛ yɛnya asomdwee wɔ bɛgban wotumi ayɛ yɛana a wɔno mpo ate hɔ no ayɔtuna bana demna zanglala pour sompoi na puhopoi no ba ya wɔsɛ yɛana sɛ so wɔn bɛdi wɔ ha sɛ a wɔn ni kan fa aseda kɛseɛ ni ka bia ɛmfa ma yɛna ne ɔtumfoɔ ansa ne ne wo bia no wɔde ato gya o yaltinati kana ka puhola apuroti kuna temino le zaw wɔsɛ yɛana sɛ sɛ wɔn ba ne sɛ wɔn amfa nkyia no a wɔde to ɔmo nso wɔde ɔmo nkyia no na ɔtumfoɔ a wɔn mu fie ma o paye pam ngunen chaasu do kana dagba wɔsɛ yɛana sɛ yɛma yɛ wura ɔtumfoɔ ne sɛ nnɛ sɛ asomdwoa bɛdagwan ne Ghana ne ewiase afe nyinaa ne ɛfiri yɛ nana ɔtumfoɔ o paye pam frishelan ka dagba frishelan ka wɔsɛ yɛana sɛ n'ani agye wɔda ase sɛ sɛ didibia ne dagwan biom ɛnam yɛ wura ɔtumfoɔ adaworoma ne o dahle barka mbalama no tumfo dahle barka mbala wɔsɛ sɛ ahoma ɛbɛhu soro a na ɛfiri dua deɛ ɔkɔbɛ nyinaa ɛfiri yɛ nana ɔtumfoɔ ne ona borlela barka na manerlan ke dagban pahe wɔsɛ wɔbi hia yɛ nana nhyira ne ne mpaebɔ sɛ nea wayɛ no bɛnyɛ no na ne mmɔ so ɛwɔ dagban kake asanti gapa ɛna asante ne denen ci ora yel no chaasu do be dagban ma o dagban ban be yengo rabe tosira wɔsɛ ɛdi nti na ne kasa bɛbi bɛfo a ne ɛwɔ kɔma sɛ ha sei ne yɛnka dalanda nye dagban saa ne na ɛyɛ dagban soso so do ne kana ma dagban lan kalala wɔsɛ sesei no asetena paa bɛdagban wɔntwewɔntwe bie mu hɔ abotire abɛdagban ura ye tambon ɛna wɔyii yɛmmiɛnanan ne te kana te la'an yaga yima yengo sɛ wɔn mmra abubu andano wɔn ne wɔn mmɛtena ase tra la'an bazan san wunna zan le tebanirin da be dagban ma dilan kane tunere be ke wɔse yɛana ka kyerɛ no sɛ nneɛma a ɛwɔ dagban ahemmu ne mmienu wɔde sɛ yɛnteɛ ho ase a ne ɛwɔ dagban koraa no ɛtwam na ha deɛ haw sɛ yɛ so wɔgu so ɛyɛ saa de no tenda kana malgana to ma tra be to gbe ka wal na tini nyu tra be to nyu wɔse ɔno baeɛ no nam sɛ yɛnana na yɛhwɛ de ɔma ntimi nhono na tenda male nama wɔse ɔno siesie wieɛ no do ma so kam da sa obiara pene so andan ya na ra yele ɛna yɛana ka sɛ no mini otumfo wɔse ɔno yɛ nana ɔtumfoɔ banan su dagban bana ne yelle kam wɔse dagban bahene na biribiara ɛhyɛ yɛ nana ɔtumfoɔ nsɛm dan mo se kenu otumfo ma maltu wɔse deɛ wɔyɛ biara na ɛbɛyɛ kɔnaa na biara no yɛma ne ɔtumfoɔ wɔ hɔ na wɔne dagban bahene wɔba a wɔba dan mo se ban be dagban dan mo se ya na na malti otumfo wɔse yɛnuanom asantefoɔ a wɔn wɔ dagban wɔn bi sɛ biribi ba a wɔne yɛana nso so wɔ hɔnom a deɛ ɛsɛ sɛ yɛ biara ɔbɛyɛ dan da nyu no bo so do kenu kazan alaji nda chatra mal so do ma kazan dagban bana yi nti na ɔkaa sɛ wɔbɛsiesie biribiara sɛ bɛyɛ ahemmuo no mmienu no nyinaa yɛbɛtwam a wɔyɛɛ a wɔde sɛ yɛma no dagban bahene
edisi so na be zongo na tepu ma te be bi hal ne zo wase efi se de yana da ganna hina si so no yentini fa nan da che yira enam sa da yana akwai won kabra no tumfo ti dabsel ne zo bi pala ya na tu mun kana to buku to kena na rani yel man yel tuna bi bi yokami uba sanete wase e ba sa na wotwi ni si se e wase ya de ganna hina ba che yana na ni se yana bifu ni ma yentini fa na otumfo ni to zongo na wansa mo mana no san dagba mna ya ci so mo wase sanne sayana no ya hasiya ne yade Ashanti region da gwamnan hondiya mana no wanone ya papa ojina hoyi Asante sa ngon ko san dagba wasa Ashanti region ni nara da gwamba hemfo wanona wade ashanesa kame sa shida wonna bane waso ni yina so solo wonu da yura ka banye nanam pehinai nata wasa Ashanti region da gwamba fa hemfo mako eduanan yensa ena wa Ashanti region hase Asante hinu subu saki waso ni nara yana na otumfo ena sko ya na subu saki ena ya na so wano so ena mo na as meren kiko pu go nara sane entina untimi na yibra asidon amena dan jela waso ya de ya atin jela larab jela na waso wen shira ena yakopon chen dan ya na no pa pam waso ya na se ne miaji wa chia yana na kesiba ban sa be kyo ma ba su mo san na tegblo su wase wani ya wuhin min narra itini aye yana na dogon bahina ala ifise na abu so na wannan gbab Asante sa wase nyankopon nkura Ashanti mai gbab gana sa nkuta Ghana mai gbab dagban sa nkuta dogon mai so ngam pelgo min na nung ne sa lampo mlamin ba gonja Ashanti le kam be biya ne za fiel le palma Asante na papa yawa yana na otofo ancha ena yana so za abjata ba bora wasi yan pasaya beti wa de sai asama enye kwanana musuo ade be sai ni musuo empire wura nekna wonsu wanyala Ghana wasi yan pobo wa Ghana tin taqbjane wasi ahoto wa hono Allah rabbjane sika wa Ghana ama lahjiban nangusu wasi asamwa bi anyane na garba na jiyane soblanji na ala ngombo wasi na garba edi ya no biya me jisa papa yi ngombo ba sirla na ji soblanji na angunan di wasi yewura so sidi biya no jisa yewura zobanan la ji hambala wasi na yan tafo wasi obampa yama yewura otufo nyangopo nyankada zangona na mgabjane wasi zanga ahefo so ho na jo anati kana wasi ya na so se wo ba nere musu dagba mena mino nya ben sang na tepa wasi die ba hada gomba hene na chi yo mo famada yewura o mi bukataren baba ngun yel dagba mena be sana yina wasi se yewura se wo ye da gomba fua wan kan che da gomba hene ye be pie aba so dem jan mbala wasi die wo hono sorti she ne zagla nsu zagla kasu zagla so kam mula buuma wayin an ke yilmo wasi Asante mo ha ina ya bae mo bi na je se wo de mo sulti ne ina ya da ya wura zagur ka dolla nguna ina ya keye niya ya de wura mun tabsum tiyam marga sho obi pasa wa de obi pasa sisi obi a na wonna gbabtu nyankopon babwao emo kita wasi ya das Let's Zana. Diago a police way. No doubt my kind of brofo, Sabaya, whom I buy in Subatibi. Citation in honor of Otumfo said to the second. The bond between the Asante Kingdom and the Dagbon Kingdom indeed has been age-old with several mutual benefits. No wonder you were inspired by this bond to address and reunify Dagbon with a team of eminent chiefs when the entire Dagbon was in turmoil by ensuring we, the Dagomba, once again have Yana
Bukari II as the king of Dagbon Kingdom. What a priceless achievement this is, to your credit. You are the king, Solomon of our time, and indeed, it is against this background that we, Dagomba in Ashanti region, present this citation to your honor on behalf of all Dagomba in the world for the wonderful job done. Aiko Nana. Adaruma, the Kaholo de Nebrofo. Adaruma, Nasania. The car is a children. Adaruma, and one Aiko. Cemetery in many when I want to drain of Papa. So, Minim Rachel Musa, Asumbiana, a BBN Hobas, a better be and to me. The money me done is a same be about you committee no more with him no I trot constitution for no the ending was 1 to us as a prefer. They know Yassam. They won't the Yelma handle. You should do not know. Near to Angelica, no set of a committee. Then Nanima, make up a bill for Ninya Mamma, Nans on show, you go down to there's no super family than Yana. It's Empire near Guswaya Bomano, a Bibia by a book. As a man answer the Ayino was Antimamonso Yamanaquaba. Also, the Bambana, never couldn't lamp, so come Sati, Piggy, the Bambana, no Marapa. I'm Kamana, not my mamma. I got to put there. Let's see the Bambasa, because I can't. They are to a no, if Yama would say, a million son and the crack also be anymore. Then I will let Chaka, the Piga can hit a Bambasa Nama, Nusuru, then I am Pusher, because I'm Bobby Abuma. Nay, I will make a cake in a tea. Then to now marry, can't marry, never to Nazana at the farm. I don't forget to go to my little time. Oma wahanya will be able to Quana Benny, a camp with the amount of the Bedayano. I sent to my Zaha, the bump with Zah, so come Sati. I will not do Sati Gandayana Sati, meaning yet that Bambana. Was there no church Gidia more on the more? Gidia more on the more. Nay, Benzang. Oma woman near home. They say Gideon now, Modia, you know, when Wama woman, you know, on your year mouse. So say Yamanaquaba.
na gbom dem ya an su na wadda barkati yan su haduwato deputy imam ashantarajin wase idin kan wasre yana na otumfo se wopese wakasa kakra na obompa edema yino de wala mai yima kurle nti otumfo mila de kana ko lokaci tankam zaha ntanu da duwato wase efikasi ni fi a mbado do na otimi baha a ye nsra a wode ho ebekire yana regional imam Alhaji Abdulmumin mino kana ta karna Qur'ani tiro tufo wasi mebiano oni ya regional Ashanti regional imam awe imam Harun o mutabaha ebekin kan Qur'an edma yanana tiyan karin Qur'an na regional imam mun yoro Qur'ani dinagi dibabu man karna tiro tufo wasi se bana se kin kan Qur'an na ebekin kan ya imam ne ya wobi ano na ya kin kan nínú ya kinkan bia ono na mpaibwa ede tire no na wota ebosa mpaya no dinzo sohna da bamma nzatima Allah balo mina bamba bin kanata mpuho watufo wase enra mpanyinfo ayo de gomba fo nyina eka kire ne se ene omoba se omoba na omodo homo ebe kire ya nana dinzo mbiyam bakati kana kantana aduati tiyaba watufo enti ankomo pese wanka omo ho se de be ya omo nante no boro nyam na omo fa omo embe kire ya nana kanyani yimma nupiyarna mallantu ndana wuyar rigina imam wuro kyari imam don da ta kai yalo wase nti wakatre no ho se beba na se obeba efikasi mu a enne ese ni mu yepini a o Ashanti regional imam wato nan kan na wakatre ne se wasre kwan se ni mpanyinfo a mo de gumbafo o mo som besra na nti ese o so ebeka mo ya ne repatalo kan mata zano zani su haduwa titi wase imam ekatre ne se enye boni se obeba nti be jina na nemu e wo honom de ese se meka no wo kwa ka na kire na me bompa ma no din connection na ni katiyaba watufo wa Qur'an pam wase de abani se ono wonim se yana na wo bia wodo Qur'an yi dinjiro nguto lame almajir nam zuwa pun bishinwa ni takarin Qur'ani wase yentimi keka omo amokin kan Qur'an a yekrimufo nyina malam fo se omo mekin kan Qur'an enfa mana na ewa hanum amma tumbal sura zayyiri dini ne Qur'ani za Allah da din ya fatihatul kitab dan kan yan karanto karzan Qur'ani zashi wase ne Quran no verse ba kubia ebe nimu a sa verse no yekin kan a ejina ma Quran nyina ani ewo Quran mu nti eno sa aya no school sura no aya kana Fatiha no eno na obekin kan dia ma yana na se de ba nya kwa ba no kwatenten eni tipa ewo bibia wo bia dona wontu wa lafi nyankopa wa moano kan to gafu wa nyankopa wa mano kwatenten Ashanti region dago disabu wase Ashanti region ene dago nyina ekuro nsem wani Ashanti region dago wali titi zaman wo wase fise mre biblia etwemu akọ Ashanti region ne dago nyina eya de ba ko ne asam zuwa Ashanti ne be dago ba halbu ba Ashanti wase dago wase ene se ukoda ba yewo yenu biblia omoye asantefo nanso munyina adane da gombofo amwaware arobusia ewo honom tuntu na biza betu wase na ya be omu bibri ewo hanoma yenu omo na baaye binne de reza Ashanti tarika wara ma be Ashanti wase omo ba no nyina nkomon enuma amoto ene omo dundu na omo nyina eye sebio Asante kasamu ene omo ye nanso obi kura no omo ntimi nka Asante kuma da bande big Ashanti region lebe Ashanti min be bibulon de bande wase yewo nana nobi a mo de gumbofo ambet na Ashanti nam nanso mo adane asantefo a de gumba no kura wo kamu bibi kura mo nti no mo ate ase to nzo
da gwamnati na sentiti ya zarshen bara na wurin funnan zaha ya senti kota ko amma ta kota zanya da zai wase efirtete ena nyankopon wa bona sa edi asiwo amaye ena ya beto ene se asante ene dagumba yenyina ya de ba ko sai da bizo ka na won zo so ya ban pese nyankopon wa ma wo kwa tente ni itipa sallu ala nabiyil karim بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين آمين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين آمين واغفر لنا فإنك خير الغافرين آمين وارحمنا فإنك خير الراحمين آمين ارزقنا فإنك خير الرازقين آمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين آمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي لك في ريك انشرها علينا من Aye. Mystery Tourism World Pageant.